Nananum impenyimfo me mamo atenase me dinde achuwa etu abia ochre menya no wofra oden ayiwa ose wofra no odomankuma ochrema yaw awu wahene yefri Anum Bosso society nia ochreman babenyan no nia ochroy no ni dinde achuwa papebi nia meri babeka ma ochreman no anyan no watu ni din kebi mamen kebi mamen kebi ototrobon sinyankopon mere ne enawra efiritete odomankuma baade Bravo. Kurochi amansa. Opumpuniti tiriku. Kochera soro. Kochera sase. Amane ne amame refiritete. Ohine machi okronto. Otentam ekrobrimpo. Chinebu akodia. Chimikro